Exodus Tiadia Sankono Na bibre ne asawa ebridum ne kujan no wode yo osum tade a wode besum kronkron bia ho na wo yo Aaron tade kronkron no sede Awurade hye Mose no na ode sika ne bibre ne asawa ebridum ne kujan ne asawa fita wefra nyuno asofotade no na wo bruska tratra twitwa no ntiantia se wode rebesisa bibre ne asawa ebridum ne kujan ne asawa fita no mu adi na adwini wo yo eho metra wode toa na wo kanu mienu no toan na asofotade no ntikyirimu a ewo so no efrimu ara te se na dwini no ara sika ne bibre ne asawa ebridum ni kujan ne asawa fita wefra sede Awurade hye Mose no na woyo apopo bibre aboa esisi sika nwenie mu a wakrukyire so nso anode nkrukyire sede Israel madintie na ode fam asofotade no matri so se enye Israel fo no nka ya abo sede Awurade hye Mose no na ode adwini nwuno adaabo no sede asofotade no adwini no tie sika bibre ne asawa ebridum ne kujan ne asawa fita wefra eye ahinanan ubuka adaabo no toso ne tentene ye sama na ne tetrete ye sama na ubuka toso na wode abo kyrepen nan sisi mu kyrepen edikan no ye bujanambo akratebo ne ahahamono bo na kyrepen etia mienu ye nsramabo hoabo ne bowrebo na kyrepen a etoso miensa ye akutuhunu bo mfrafrae bo ne bridum bo na kyrepen a etoso nan ye sikabere bo apopo bibre bo ne ahwehwe bo ni nsisimu no wo yo ho sika nwini ehyiae na abo no duru Israel manu din ano dumienu sede wo din tie eye nso anode akrukyiriye sede din no tie miako sede musuakuo dumienu no tie na wode sika mapa yo adaabo no so ntwiaban a wawo no mesa se nhoma no na wo yo sika nwini mienu ni sika nka mienu na wode nka mienu no hyehye adaabo no ntwia mienu so na wode sika mesa mienu no koakoa nka mienu a ewo adaabo no ntwia so no mu na wode mesa mienu no anu mienu a aka no koakoa nwenie mienu no mu na wode hyehye asofotade no matri no so anim fam na woyo sika nka mienu de hyehye adaabo no ntwia mienu no so wano a ewo mu fam kyere asofotade no na woyo sika nka mienu bio de hyehye asofotade no afaafa mienu no so anim fam wase a eben ne ntoaye asofotade no nchichirimu no so na wode bibre homa chichire adaabo nka no de suso asofotade no nka no mu se emfam asofotade no nchichirimu no atifi na adaabo no antwetwe amfri asofotade no so sede Awurade hye Mose no na oyo asofotade na se batakari no wonwuno ni nyina brisi na batakari no tokuro da ne mfimfini ti se adaabo mu tokuro wode ntamaban abare tokuro no anu ahia na anhwane na wode bibre ne asawa ebridum ne kojan a wefra yo atoaba nseso wo batakari no mu ano so na wo yo sika mapa nonoma na wode nonoma no sensene atoaba no ntemtem batakari no mu ano no so de twa ho hyiae atoaba no ntemtem adoma ne atoaba didiswara batakari no mu ano so hia na wode asom sede Awurade hye Mose no na wode nwura fefa a wanwuno no yo ntade yu no ma Aaron ne ne ma na nwura abotitene ne nwura ahokeka abotire ne nwura pieto a wode asawa fita wefra ayo ne adenwuna bomu a wode asawa fita wefra ni bibre ne asawa ebridum ni kojan yo sede Awurade hye Mose no na wo bruska mapa tratra de yo aboani mu kronkron no
Na wɔtwerɛ so atwerɛ sɛ nsoanodeɛ so nkurukyerɛeɛ sɛ kronkron ma Awurade. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree fam abotitene no so sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no ho adwuma nyinaa wie. Na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na wɔyɔɔeɛ. Na wɔde tenabea no brɛɛ Mose, ntomadan no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne nkɔtɔkorɔ ne nsisiho ntaaboɔ, ne mmiamu, ne nsisimu adum, ne nyinasoɔ, ne adwenne nwoma a wahyɛ no kɔkɔɔ nkatasoɔ, ne sukraman nwoma nkatasoɔ, ne ntwamutam no, adanse adaka, ne mpoma, ne mpata adwa no, ɛpono no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne kyerɛ paano no, kanea dua kronkron no, ne nkanea wasiesie sisi soɔ, ne ɛho nneɛma nyinaa ne kanea no ngo, ne sika afɔrebukyia ne srango, ne ɔhye aduhwam, ne ntomadan no ano nkatano no, kɔɔbere afɔrebukyia no, ne ɛho kɔɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, nkuduo no ne ntaaseɛ, adi hɔ no ntwamutam, na dum ne nyinasoɔ ne adi hɔ no aboboa no nkatano, ne ntampehoma, ne mpɛɛwa, ne Ahyiaeɛ Ntomadan no tenabea no som ho nneɛma nyinaa, ɔsom ntade a wɔde som kronkronbea hɔ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntade kronkron ne mma ntade a wɔde bedi asɔfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na Israelfoɔ yɔɔ adwuma no nyinaa. Na Mose hwɛ adwuma no nyinaa, na hwɛ, wayɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Saa pɛ na ɔyɔɔe, na Mose hyiraa wɔn.